Benvenuti alla scuola Tree Italian. Me ma wakwa ba de ba Tree Italian dwumedie so. Ngidi se nan so aye krado be hwe kasefo a enen so ye be ka ho asem. Ye kasefo a Maestra Jacqueline me de bra won se egoista. Obi a oye pesemi nkonya. Onye bibia na okrakra so. Opeso ono nko anya ho mfaso na ba sa na menyi ni se eboa. Se de Nyankopon bo ense num yi ni nyina anya baako enti baako boa ne yonko na baako nso aboa ne yonko kokromoti eni ho aye ntimi emmopo enti egoista hwe na wanye egoista non devi essere un egoista una egoista ense se woye obi a woye pesemi nkonya che nyame asem kra kire nsase yentene yesem yentre ya hyiemo yeto na afoforo nya ho faso aye nyina ye de odo atena ase kana mintie egoista anye na arrivederci ye beshia bye bye.